Yo etiefo ya mamu nyina atwe ye Awurade ne agye nkɔpa Yesu Kristo demu enumonyam ka Nyankopɔn so ɔde ne dɛ atwɛn no abie kwan ne de dwumadi a ato ne din life transformational hour ebro baabi a wo biara ene Awurade enumonyam ɛbɛyɛ kɛse. Sade ye kanu katro nua no nso nkanche ne nua sɛ brɛ naso Awurade bɛ mo living testimony asheni din kronkron munyam be Awurade nam ye nuanom so ama omodi nhira bai entoaso oba nuanom amokɔ Awurade nhira mo onka mo ho ne ho sranye kɛse ɔmo mo ho ban be bia mo kɔ bia ɛwɔ ye Awurade ne agye nkɔpa Yesu Kristo de mo Asafauti and Kenya End Time Army of the Lord Bible Ministry. Nyankopɔn Adom headquarters wɔ kwada Sushimase Hilltop. Radidi Asafia kan safu awie bremo di sisi no nkrɔfo ama ne maye. Nyankopɔn Adom nothing but the truth that will set you free. It Mikan Elbai Ministry for short, where God transforms lives. Arabia Radima living testimonies, and then Sobema Ebe. Asheni dim kunkwen munyamu Yesu demo. Amen. Sabre share radio stations so mo fa fees no Nyankopɔn Adom ahaya aginkwa 101.9 FM ewo Kumase ne J Life 95.5 FM Sunyani KFM 103.5 FM Techuman and Kesmi 107.1 FM Tamale and Angel and so 95.5 FM Takrua D and the Max Empire 96.9 FM Bazwa Upper East. Nyankopɔn Adom Awurade abasa ebe kesuwe Yesu demo. Amen. Ebabu boniama sun tentem so. Nyankopɔn Adom ne mabedwafo ne nam Mia meti dwumadie ti me dinde Francosi Adomakon mosomfo Sofo George Redu ewaha and a brother Nicholas Amofa Efriye Dr. Tobe and Professor Emmanuel Etuahene Kwaku oya apostle so hallelujah amen. And soft penny Prince Usu Konedo all the way from Accra to Kumasi. Mosrebi Yajuma. Ono den kran Mosraba. Abeka Kumasi Mosra. Mosra plus Mosra. I just say enya de ketua. Ampaye bidwa. Michiachi asafo ewu wiase bia ma brewa eye medono ma nyako all the way USA Colorado Denver ehoni abrewa ewo oya spirit filled old lady oya ise Anna oh the book of Luke Nura Ifrimu one sorry fi mo de tinim Bible abrewa snow mu ediemu ogina mu bompai en monyam Nyankopɔn amen ene me ma me no mamo nyina asafo mamo ho Awurade ngosra enye kese amen onim se snow mu nyina mu fa check tracks Nyankopɔn Adom echinu kwesi omo ye heavily do we ya no matu mu ho gum krom share tracks ni pani beji ebenye enhawo mo no mu de be hihye wiper ase ma menum Awurade nhra mo Yesu dem amen
Sofo Edward eno Mami Becky, prophetess Eradin Sham Kese, Greater Accra. Eradi abasa ye keso ho. Na be ye keso ho so. Amen. Oh Yesu Christo. Amen. Amen. Yanko pardon we betima ko Facebook eye Frank Kwesi Adumakon Kwesi ne KWASI. O like anu share Eradi be enmunyambe dead wo ho. We betima ko YouTube End Time Army of the Lord Bible Ministry. Eniema pasha ma oh yes demo. Amen. Ansana Sofo Nicholas with the announcement beba. Nyanko pardon and rami wo na me dwendwen ho. Me kai faith series bia rademie ye Hebrews chapter 11. Say series no abro 50. Abro 50. Pacho me show nkrane se kacho nua no nko ho series no ntie nwie no na pagya ugidie na pagya o Kristo som ama ko anim nti pacho obi peso ko ha sen Eradi Shawdadi na Eradi Shawtiefo nyina pacho said the papa si kano eno asa de woko YouTuber eni de mu aya mobile phones de YouTube e wo so dada say ni so a wo de download the YouTube na wabo End Time Army of the Lord Bible Ministry asafuni din End Time Army of the Lord Bible Ministry. Any day kwanso ebeyi asafono logo no aba obehu dav ene Bible no Bible Ministry where God transform life. Any day mo na wa subscribe or the subscribe to honum na wa search no scroll it down obehu Erade Adom Erade enam na ko aso Erade asem ebeyi oyi a that platform honum no tie said the papa say can about faith series no odofo didi so kakra ene Erade asem eto so otie no o like o subscribe page no said the abbreviara no Erade enam na ko aso the Erade asem to ho a buy na be man notification na Erade Adom also wati na obeyi nhra a share Erade den munyam. Amen. Amen. Patro any day kwanso for announcement no to asopra na summary the life transformational Erade Adom asafo the Bible Ministry End Time Army of the Lord Bible Ministry ewo Kumase Kwadaso Kumase Hilltop ehona asafo yi ewo na yeto nsafo obi biara wotie na enene dedi kan Erade Adom ode wo fidie ato afidie affiliate stations ahodo se bia agenkwa Erade Adom stations ahodo a epic feed na Erade enkoso a enhirawo the life transformational da wuku da biara so ene de kwanso yehyiamu ewo asafo no yeshia dem the Army Cathedral said the kwasi da biara so yehyiamu 8:30 a.m. and a fiada biara so anajumu empire dubako anaju dubako na yehyiamu odofo yeshia brei Erade Adom yeton safro bibiara sebra na Erade abasa ebe kese de dikan heaven at last heaven at end de toso boshe sema Erade aka fawo so ebebam na ahye Erade din enmonyam said the nyina enim dwumadi the life transformation oko Facebook emprempren Erade Adom ewo Frank Kwesi Adumakon Erade Adom obe like na page o like ya na wa share na Erade so ebe koswa ehrawo asafo the End Time Army of the Lord Bible Ministry passion number edi to bia se bia penchemu na open directions any day kwanso obetimi afre 0548 99 50 37. Passion meeting number needs to be 0548 99 50 37. Any day kwanso offer number we are for directions and then she move biara Erade Adom ye de bema na nyina ya bom ne asom Erade gusua etre na asafo na otre na hiemu asafo no ewo branch ewo Greater Accra Santo 71 ewo na asafo no e branch wo na any day kwanso ye okandini Erade Adom Erade de wona to ano Pastor Edward Kwakutete ene ye Mami Becky Erade Inshramo ye de number 8 to bia obefro mo se wo Eastern region Greater Accra Brono biara baby biara wono odi ebusa se oko Santo Madina obenya Santo ka circle East Legon School Junction na baby biara wo Erade Adom ye tonsa frosebra na oni asafo ne ensom hia bre na ye kwasia da wukuada ene fiada so Erade Adom sa enetie ho na obetimi afro kendini ne number was 0243
0243 67 67 80 80 63. 63 Patrol 0243 0243 67 67 80 80 63. 63 Patrol okendini number no na Erade Adom asafo ne branch so ewo USA Denver Colorado Aurora na asafo no branch ewo na sofo baye maame Agnes so ye the number etudwa se bia wodofo bi na o amanone na opewi Ibrahim asafo a Erade Adom Erade befa no so SCC no ere nsafo no Erade ankasa animonyam adedi na Elba Ministry e cancer for no ho ebi patro ye maame number no ye +1 720 324 01 06 patro miti number no so be +1 720 324 01 06 ya maame Agnes osofo ba ne number no na ye ka se Erade nkoso anhye bibiara ona obo adwumadie bra Erade Adom dwumadie efrase ona ode akoma pa ona watie na odi Erade ho adanse na oka dwumadie ho asem ekira foforo mo so connected ona ode onsika eboa end times afoma wo wiase afa na nyina Erade nhye bibiara na RMB Enterprise dwumakue Kumase Apatrapa Kumase Apatrapa Junction no wo de wadu so folai na wo so petano so na bua kwaka Erade Adom kache meet se obesi Apatrapa Junction Jumaku RMB Enterprise oton POP cement fiber home champions dodo biara ope na oman mu baby biara so obe supplier man patcho number 0244 766 486 0244 766 486 R&B Enterprise on number and on na Divine IT Solutions and Business Enterprise jumaku so ewo sunyane ufri uko sunyane bia wedra besim na wure sunyane obehu Puma fuel station bi ewo ho fro ho ohinijan na jumaku Divine IT Solution and Business Enterprise wo no so yinim de for ewo networking CCTV installation electrical fencing and IT ho niema de Erade Adom Kamfo Divine IT Solution and Business Enterprise amount on number 020 76 86 534 020 76 86 534 Divine IT Solution and Business Enterprise number now having Beaver Construction Jumaku so nim the four all building construction is a bad density ho wonimdie na wakwadare mu Erade Adom sebia ope wona wo a team of qualified experts nim the four architectural design say project management supervision biara having Beaver Construction Kumase kwadaso hwimase ena Jumaku na Erade Adom offer one number was 055 80 61 404 055 80 61 404 having Beaver Construction on number and Mr. Aka Mr. Aka so nim the four and our mechanic Volvo ho o Kumase asafo fitemu na baby one de enye yera kwan we do Kumase a busa se ope Kumase asafo fitemu Erade Adom ombechro udu aka so hwehwe Mr. Aka ene die kwan so ye de ne number etudwa from Mr. Aka na Volvo car Erade Adom Erade befa ne so amaka no atiapo ahye Erade de enmunyam pacho ne number 0243 144 225 0243 144 225 Mr. Aka number no na Jovan's Enterprise so jumaku a oton plumbing ho niema
Awurade adom wopɛ plumbing ho nneɛma a ɛyɛ papa na ɛyɛ durable Awurade adom ɛbɛ last long na ɛma wo ntu sika ɛntwena a yɛkamfo Jovans Enterprise also ɛwɔ Kumasi Edum yɛde number to dwafrɛ no Awurade adom Awurade so bɛfa nso no saa wɔnim deɛ wɔ ho a ɔno abɛkyerɛkyerɛw deɛ wode yɛ a ɛbɛboa na ama wantu sika ngu sɛ deɛ di kankan patro ne number ɛyɛ 0244 0244 45 45 60 60 60 60 0244 0244 45 45 60 60 60 60 so Jovans Enterprise number no na Erade inshow bibiara Erade ntiro bibiara shim ewo Yesu Kristo dim amen Yo, brother Nicholas Radin Shrao, on Kaiba, or the Abraham Muhim, and when young Kenyan Kopon, ye chair professor from Pomboati on any Bushina. Mr. Menu Accra Radin Shramo. Brother Paul Asumi Mechiachao. Afia radio managers Nina Atomic Meteon Kanche Yamamen Kan Mr. Ibrahim Radin Shaw Kese. Patro Sabri Obetmako Facebook so Francoisi Adumako na washe wo like no washe Erade Beshrao o data o de share no Erade Ebeshrao ho. Eye Hilltop Landlord Association ya chiacha mu nyina. Ya chiacha security for edumapa mo ye petrol ya moko Erade nka mo mo ho ban. Central Police Station Anti-Robbery Commander Radin Shrao on Tinenimun Shrao. Oh, when we etie and Cosonyesa Nina Mesumpa and Nedin count. You come home, Pibom. Radi Bimbonya Kesomoso. Oh, my different Mufibem. Oh, Yesu Christo Demo. Amen. Suffer redo, Patrol, and Idia Quaiso. Fire call. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Your bomb pie we used to demo. They can't dear who I know yes, Mojamu. Mojamu to me, a haunting, and your cassette. I was studio her. And the I were hiding us for yes to demo. Amen. Your mom pie. In Jesus' name, Kapali Branca Paha, Libranca Paha. Leke Tesia Zada Shabada bada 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 bada. Kapaha. Father, Lord, in the name La of pa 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 pa. Shabala bada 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 bada. Jesus, Kapa Yazada Desha Bada. Oh Jesus. Shabala bala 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 bala. Oh lebro shabe shada da besha. Zepala bada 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 bada. Oh the blood. The blood. Le papo shatala bada baha. Le brada da do shabada da baba. Yesu kasi redeem ni abom pa. Amen. Your bomb pie the tiefo nyina so no. Oh yes. Baby e ni koduru bia Yesu moja no mutumi ahoden entra ho no. Amen. Moja no mutumi ahoden enye na dwuma. Amen. Okra bi biara ote ye ne anopai ansh o wonsha so bia se moja no mutumi ahoden enle
celebrate. Amen. Ewo Yesu dim ya mompai. Father, in the name of Jesus, La Prosada Batosha Patoska, Zipatoska Pantibiapa, Lepatoska Pantibiapa, Lepanta Panto di Mapa, Lepanta Pantapa, Epanta Binamapa, Epanta Badabapa, Apanta Bayapapa, Ela Papanta Pantili Mapa, Pantili Mapa, Apanta Pantapa, Lepante Binamapa, Apane Mapa, Lepanta Badabapa, Lepanta Binamapa, Lepanta Minimapa, Epanta Minimapa, Epanta Minimapa, Epanta Minimapa, Epanta Minimapa, Epanta Minimapa, Epanta. Yesu kase dim ne Amen. ye talk so abompai wo Yesu dim na asema me ate ase na asema makwa na mmom baba be ye de sese ye ansa na asaba nchen dia botaye ti na asem eba na anopai obi biara e wose asem ni eseti ne free e wo Yesu dim enya adwuma sa ye mompai. Father, in the name of Jesus, Rapantele Baba Baba, Lebrantara Bashabayaba, Lebrantara Babala Baba, Lebranta Barada Bashabaya, Lebranta Balia Brada Bosa, Ea Papa, Ea Papa, Papa, Ripapa Basaba, Ipanda Balabada, Ela Branda Ba, Ebranda Bada Bosa, Lebranda Banana Bashapa, Ipantala Babaria Baba, Ipalia Papa, Subantara Bashabaye, Lepataria Braba Boshapa, Ipana Papanda Baba, Ea Papalua Papa, Ipala Papalua. Yesu kase dim ne abompai. Ye talk so abompai we sum di Yesu mo je fam framani nyina mu. Ba bi biere wo se Awurade asem koduru e wo Yesu dim mo je no tumi ahoden emungura ho. E wo Yesu dim ya mompai. In the name of Jesus, Rapato Shapadia Brababa, Ipatadia Papa, Irada Bosha Balabadaba, Iratana Bosha Baba, Ianta Parada Baba, Iapa Paraba Poshapa, Lepapa Panta Babalua, Lebranta Paraba Shaba, Iapa Parababa, Iata Paposha, Lebranta Pa, Lebranta Bada, Iapa. Yesu kase ne dim ne abompai. Last time we Matthew chapter number 26 verse number 28 ne say na ye ne me moja a eye apama de a nipa bibrinti wahwe agu ama bonefa che ye ka kire Awurade obi biara bone homa akekere no bra ote ye nka sese a e wo Yesu dim ye gina Awurade asem se ne moja ne mutumi ahoden ensane wo munyina e wo Yesu dim ya mompai. Father, in the name of Jesus, Sapapa la Papa, ya Papa, ya Papa la Papa, ya Papa la Papa, ya Papa la Papa, ya Papa, ya Papa la Papa, ya Papa. Ya Papa, ya Papa, la Papa, la Papa, la Papa, la Papa, ya Papa, la Papa, la Papa, ya Papa, Papa, ya Papa, la Papa, la Papa, ya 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 Papa, Yesu kase dim ne abompai. Amen. Ye talk so abompai wo Yesu dim. Ye di oman Ghana enu Yesu moja mu. Moja no mutumi ahoden enkoba oman Ghana. Ade biere ye bone adu ade bia moja no mutumi ahoden enhyiase. E wo Yesu dim ye mompai. Yesu kase dim ne abompai. Ene ye April 1st. Bosomi aye ka ya jenkwapa Yesu Kristo ni wuo ne ne sɔre. Ye ka kire Awurade se ohun oman Ghana mobo. Na ni wusɔre atumi no mfa ahoden mfa ogye mfa fa hodi emre oman Ghana e wo Yesu dim ye mompai. In the name of Jesus,
Yes, what kind Deuteronomy 7:5? I was say, Nam someone you wouldn't Mubu on a for Bochia, catch a radis, Yankropon, and that day and a pace. A for Bochia beer or Martin Tim no mind gun and my infrared, the Mujan Mutumi, Ahmad, and the Wusori Mutumi, Ahmad, the injury Pirisa for Bochia, no Radman or craft for a Bochia ear or no Jesus, and take control. It was yesterday, Father, in the name of Jesus. Yes, so can say the dim near Bompire. You talk or saw Bompire in Parliament House. Yeah, in another in years Mujan. Amen. Yes, Mujan Mutumi, Amodi, and 45. At the idea be a new strategy, yes, Mujan Mutumi, Amodi, in Twas. Amen. And we used to dim your Yes, so can say the dim near Bompire. You talk or saw Bompire, the Ghana, Yasra, and yes, hallelujah. Mujan Mutumi, Ahmadi, and Koval. Amen. Nanyama Bira Umuhia, we used to demon, conclude to me Ahmadi, and provide them all. And we used to demon. Father, in the name of Jesus, yes, so can say the dim near Bompire. Easter Bosumi and Yerumi, ye catch a radid, yes, Mujan to me, what the Afagana, Queen, so. Amen. Baby, beer of my plotty and Quenchia, Mujan to me, what in Chimpa. Amen. Ye Bompire and ye hospitals, Naso, yes, Mujan. Baby, beer of one of one of the target, so become Mujan, Accra, Ayera, yes, Mujan to me, and what the insane. Amen. Jennifer, who did near a radam. Hallelujah. Jesus. Baba, Italia yes, you can say the dim near Bompire. Amen. Okay, Psalm 50 verse number 5 now. Was mo aboa ma ho tiefo anu ma me ono na ma for boss ne me wa pam obi biara wa contribute said be ya awurade asem ebekọ na akra ayira benya fa ho die ye ka kire awurade se yigina na asem ntumi se na asem mutumi ahoden emfa ade biara sa ni pakro hia awurade mfa nom no akoma so ade biara mo hwe ni mu kan awurade mfa nom mo nyina da e wo yesu de me mo mpai Father, in the name of Jesus. Paradosa palia papa dia papa.
Zapanima Pandia, Zapanimia Papa, Ea Papa, Lua Papa, Nia Papa, Yanta Papa, Nipadio, Lika Pandimia Papa, Yanta Poa, Zapandebe, Zapanimia, Lika Pandimia Papa, Ya Pandimia Papa, Papa, Ya Palaba Palua Papa, Ya Palua Papa, Ipanaba Podia, Ipandia Pandia, Zipania Nanabusa, Yes, you can say the near Bompire. You talk also Bompire, Ghana, for a woman, and one profile my soul. You catch a radical uncle so who mobile. None of this more general to me, and Koswara and Kovomo. Now, but Tainti, a radical Mokoho, a radical in Ambramusa, and Shenny in concurrent with Yamo. Father, in the name of Jesus, Katabika Padua Papa, Yatata Posada Bayo, Repatadia Papa, Yantabayo, Zetadia Papa, Zadadadadabado Shabayo, Amen. Yet the radiasi, Nasma Yatiasie, or say, Yamaya said that no sense said you can Revelation 12:11 now, or say Namugama Mujana dances and 20 or 7 on the Sunkuni. Amen. Ye be another the Asada, any Kabia, Ama Rade, and Opai Biwana. Yazada, yes, you can send them near Bompire. Amen. Oh, you're Oh, you're right. Oh, you're right. Yes, you're right. Sorry, oh, you're right. Oh, you're right. Go to Gina Bekutu. Tetrema Bewaka. Said Jesus. Oh, you're right. Hallelujah. Oh, you're right. Yes, you're right. Sorry, fool. Oh, you're right. Go to Kenya Bekutu. Tetrema Bepemwaka. Said Jesus. Oh, you're right. Sorry to me. Nonti Anopayu. Eripim. Sesu. Bonte. Niewu. Nube. Hallelujah. Nienya. Kwanu be fi. Yes, we. Niefi. Fino beswaba. Hallelujah. Oh, sorry to me. Hallelujah. Oh, sorry. Yajim Papa Yesu. Sorry. Hallelujah. Every Yesu bonte. Niewu nube nyankwa. Hallelujah. Nyankwa nube fi. Niefi nube swaba. Hallelujah. Oh, sorry to me. Anunti befa wa selus yes. Yabuba bema ibi. Hallelujah. Befa wa selus yes. Yakuma bema ibi. Ora Yesu ifri sa wa sa no yo sha yera ifri sa
ɔsoro ne asasiefo dada nyankopɔn Jesus. yɛda wase saa bere mu Amen. yeyiwa yɛ kamfo den wa wadi nkunim ama yɛn Hallelujah. yɛno nti yɛkyɛ nkonimdefo Amen. yɛn nkonimdeɛ sahene Jesus Oh, yes. Yes, Lord. omogya de hyɛ di bem no Jesus. yɛde ehu nu saa mogya no Amen. mogya no ntae ɔman mu Amen. yɛde yesu mogya sɔ adwene ne akoma biara Amen. emu mmie ma wo nsɛm ne dɛ Amen. awurade ma ahenni anim Oh, ntere yes. Amen. awurade wonyɛ nipa no adi atorɔ Yes, Lord. wo sɛ ɛnya ma wo so a Yes, Lord. asɛm no waawo ne asɛm Oh, no yes. Amen. Yes, Lord. Yes. yɛma wo so a ɔbɛtwe akra nyinaa ma wo Amen. mo anum asɛm ɛntim ɛnɛ dɛ Amen. Amen. mede wase so ɔma no agyina wɔ Oh, yesu yes. nim Amen. ɛnumonyam ka wo Yes, den Lord. Amen. Amen. wɔn kronkron bɛhyɛ nyinaa ma Amen. bɛfa me dɔmɔ Yes, mu Lord. yie nyinaa si nkyɛn Amen. yɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ Yes, Lord. Amen. hyɛ wo ho animonyam Amen. Amen. awurade ma ahenni anim Oh, ntrɛ amen. twe akra ma wo ho Amen. ma ayaresa no ɔgye ne akyire Amen. dodo a wɔnkɔ asom ase Jesus. yɛ ɔmu firi mu wɔ yesu de mu Amen. baabi a menni duro biara Jesus. baabi a yɛhwɛ me Jesus. ewiase baabi a ɛni duro My God. wɔn kronkron yi wɔ adwuma wɔ hɔ Amen. mede wo ase Yes. so a yɛ ama no aboro so Amen. Amen. firi sɛ yesu din kɛseɛ mu ɛne abɔ mpae Amen. amen kɛse paa Amen. awurade nhyira wo Amen. sɔfo edward ɛne santɔ etiefo nyinaa awurade nhyira mo maame adom awurade nhyira mo papa kodwo awurade nhyira mo mabɛkɛ awurade nhyira mo mɛka sɛ me bobo din ɛbrɛ ɛma yɛ kwan awurade nhyira wo bia wɔ yesu deɛ mu nti sɛdeɛ kan no yɛwie a yɛbɛbia ahoma no atom ɛyɛ 0242 0242 947 947 508 508 0242 0242 947 947 508 508. patro nye sisi ɛbrɛ no enya nnuro hɔ ɛbrɛ no so a yɛbɛmo aso ate no afrɛ sɛ yɛ adansidie na ɔpɛ sɛ odie anaasɛ prayer topic biara obɛtumi ɛde abra na awurade bɛhyira wo nti santɔfoɔ nyankopɔn yɛ adom akyina mo ne yɛnsom ɛwɔ hɔ awurade abasa bɛyɛ kɛse saa bere ka kyerɛ onua na ɔno nso nka nkyerɛ ne nua sɛdeɛ kan no wobɛtumi akɔ facebook ɛyɛ frank kwasi adomako ɛyɛ kwasi ne KWASI nyankopɔn adom like no ahyɛ ama afoforɔ junior bob awurade nhyira wo sɛ wo like ɛwɔ hɔ animonyam ka ɔsoro ɛne asaseɛfo daadaa nyinaa wɔ yesu de mu Amen. yɛde awurade ase sɛ ne 1st April na yɛ a mo taa di dwumadie bi ɛkeka nsɛm bi ɛyɛ ɛnɛ dɛ apostle ima anaasɛ sɔfo konedo patro mempia mike no ɔwɔ na bɛn kɛse ɛnɛ sɛ na yɛ a mo taa ka Papa nyame nhyira wo. amen Sɛ ɛnɛ no yɛ 1st April. Na ɛyɛ a na nkɔfoɔ sɔfo konedo papa. Aha, na meka sɛ ɛnɛ no bosome foforɔ ne awuram. Ɛnɛ yɛ baako. Nti yɛma yɛni nna hɔ na obi w'ani bɛba wo so ne bia na wasoma baabi ani kwan sɛ wokɔ. ɔmo taa wi so asɛm bi ma no ayɛ sɛ wode ne nam mantwa Ɔmfrɛ no April Fool. wonim sɛ woyɛ ogyidini woyɛ saa ɛyɛ atoro di Saa. atorofoɔ nyinaa so bɛnya wo kyɛfa ɔhemfa Ɛhɔ a ɛgya no. good ɛna sɛdeɛ na sɔfo kwan adu ka no ɛma obi mfa bɛnni wo obi sɛ bia wowɔ baabi yɛama wo sei kɔha ne kɔfa patwɔ ka kyerɛ sɛ nyankopɔn yɛ adom a adeɛ kye anaasɛ ɔno ankasa mfa mmerɛ wo na nkɔ obi bɛsoma ɔsoma bɔne bɛsoma ɔsoma bɔne soma biara no mpe bebree yɛ ne bi wɔ hɔ a ɔmo yɛ animonyamfo ɔmo anim yɛ fɛre na nso mo akɔyɛ yi saa adeɛ wei bi nti ka April Fool a na kyerɛ sɛ wo a woyɛ saa adeɛ no you were a fool nti animonyamfoɔ bi anyɛ saa ogyidini bi aso animonyamfoɔ fi so ɔso nyinaa yɛ bɔne ne nyankopɔn animonyam ayɛ den abɔ nti wonya bɛfa yesu sɛ ɔkra gye nkwa ne awurade a
no be nunyamfo nti saa de we ye ya emfa ho nya den enhwem ntu tie mi a so wonim na date a na 1st April amu bia anya yi bia ebi timi ma bi twa kwan efri be su kuma so konkran anase free nkran ba kuma se onya bedu wie mabo bit me can emergency ebi o ma me da emergency wa ma say na ye no no dimnika ebi krampa no afa wi ma besi basi usika mpese so te ase nipa ne bre eni ade asa ko mem ne da kan no be nye nipa bebre de do nye fa new ai Awurade mo ayen amen ewo Yesu de mo amen ni na free Awurade nhra wa ma na chesenka wonti ase nanso Yesu de mto ti ase amen hallelujah amen ene asam na eba no eya disua sa aka ho ni refi me Castro ni producer ma yen hyiren wate oguso emi mfidie so ahye Awurade de en monyam amen na ni abre pa se do si atwe ne kon no wa ye na adwen se o ma osompa adede kwasi Awurade nhra manton kan am pese ni beba so nenso ye de obekasa hallelujah amen so far mufa Dr. Mufa free reverend anawnya reverend aye hodada and when yam Kenya Uncle Ope pastor na reverend. Me see you move back on. Ni penny so be na adwuma no awie. Nti title na mu back on. Kasa na onko ana onfina etio. Ani osmafo amofa free. Yeah, Daniel chapter 2, verse 19 to 23. Pacho, Daniel chapter 2, verse 19 to 23. Pacho, mekanha. Then was the secret revealed unto Daniel in a night vision. Then Daniel blessed the God of heaven. Daniel answered and said, Blessed be the name of God forever and ever. For wisdom and might are his. And he changeth the times and seasons. He removeth kings and setteth up kings. He giveth wisdom unto the wise and knowledge to them that know understanding. He revealeth the deep and secret things. He knoweth what is in the darkness, and the light dwelleth with him. Amen. I thank thee and praise thee, O thou God of my fathers, who has given me wisdom and might, and has made known unto me now what we desired of thee. For thou hast now made known unto us the king's matter. Hallelujah. Amen. We nyenimu ensem a Daniel or they can be afa onyankopon etiasefo no ehho. Daniel Ewurade din so. Or say then was the secret revealed unto Daniel in a night vision. Ewurade yi ahintasam edi ede twe Daniel ewo eni suade hunum. Eni suade hunum. Bebi ahinte bia Bible say ni nyina bedadi. Ewo say Nyankopon kese no enim. Yeni bibia ye friend say esumasam ewo Nyankopon enim. Ni nyina da adeja. No kan bibi ka ho. So Nyankopon oye esihene to hene. That's right. Nyankopon. Amen. So oye den esihene to hene Nyankopon. Amen. And Monyam Canadian dada. Amen. Verse 21. And he changeth the times and the seasons. Erade sesabre. Oye shebre esesafo. Amen. On esesa niema. And then erade asoma eba unchen. Adin satraye eba abrabom. Amen.
ɛbɛyɛ wo yie. Amen. Ahyɛ Awurade din. Amen. Ɛnmonyam. Amen. Hallelujah. Amen. Ɛno ano ɔsa ka sɛ he removeth kings. Wankasa king no. Kings. Ahemfo. With plural form. He removeth kings and set up kings. Otutu ahemfo. No asa yɛ den esisi hene. Tinana eni die kwan so utie mi a. Na oka kings a enye se obi a oyɛ ɔhene nko. Oyɛ parliamentarian a oka ho bi. Efi so mpesu aso udi hene oho. Oyɛ assembly member oka ho bi. Oyɛ CEO ewa adwuma mu a oka ho bi. Fi so wudi nkrofo bi so. Some year Sophie, also year Sophie, ye can't be. Amen. Nipa Awurade do ma ba ye nas no munye enkoa. Ye mum and ye asonfo. That's right. Edemount. Amen. We serve them. Amen. Into a say or no any two ahemfo. That's right. SSC hene come. Amen. Amen. Into a hene be etna kunyam same men sorry. Onyankopon nim kwan obefa so ayɛ etu. That's all. Eye opanyi babo ofebuanyi efiri ho no babo ye den eba na time babo eye 80s wo no pe president edi sabre na no panyi Alasan Ouattara no no so epe tumi aye den edi na babo ebetena ase no ose hene ne ha on sorry motumi kura me de mintumi ho ade so o de o mine shabra kusi baby but na ne bra so se so ye den okọ ama obi ba onim se eyeye no oye den okọ Awurade tu na ade so amen wiase tumi ebi ko diswa oso ono ana ono nanso ebre nya den ye ni enka so amen ene na wo tumi ekina na onya den oni ho. That's right. Into Onyankopon ne sisi ahemfo eno osaye den otutu o ade ka ntu nim se akonya na o ka se otumi na de ba do ba so Debi ana so nim se abosum bia onimu musoko ena do esi so tumi nyina ye Nyankopon. Amen. Nebukadnezar Awurade ka bi fan ho se odene ye akode etie Judafo nti Awurade na ne ma ho kwan ema Nebukadnezar efi se time ne David mo so no mo ye Nyankopon apede no obi a fe Nebukadnezar na enya den ye ni no bia ebeden Nebu atima ko gina David anim abrante ko kum Goliath Awurade ma ne ye nkunim di force akopon so ko wuom. That's right. Hallelujah. Amen. Enti say Nyankopon yemfane ni agro enti opposition mu na ensase abedu na ase na tonton funyam Cancer. so man to ani a wan hwe ya ni etum ade so wudi abro edi o man na abro ti efidan kwampo ntimi nsi bi ama o man no Cancer. obi koka osme ma ben nkimehyo ampaso no yi se ni pakro na firo akonya no so enyo na odi kan betena so se enyo na odi kan tena so wunye ni pe twato betena so Awurade hu ye mobone. Amen. Hallelujah. Amen. Ye ko ba bia ne e besu anim ewo Daniel chapter 3 verse 8 to 30 aye Daniel ngoma etiremiensa me no ye nhwe bibi me si esua ne ye de akoye nim. Amen. Awurade beboa ye wo Yesu nim. Amen. Good. Pacho monko. Adifo Daniel ngoma etire miensa ne mu nwoche no. Pacho mo no man Mike no so be atiefo beti. Ne mu nwoche. Etire asem wose merima baasa wo ojafunu no mu. Nwoche no. Sabre no aramu na Kaldiafo bi kotoatoa Yudafo no. Shire ohene Nebukadnezar se ohene nyankwada Pacho poso ho. Die all kinken sabi obeti ase no. Gisa oka Daniel chapter 1. Itiru baako. Onyankopon de Nebukadnezar etia Judafo sade America no. Ana omufa
Judah for no bebre no mum, especially Oma no mu free ahimfie, a teacher abrane any animdifo, and no mu foul minina, dodono a call, a Babylon, no modomo koya no. Omondo mo kono omugya hiafo ni nipa kakra sebe mu behwemfu ene nobaye so na asase no ansai enyankopan kwan nti Daniel, Shadrach, Meshach ene Abednego no mu ka ho bi no mu yamrante kwa na ansa ne beko chapter 3 no na Nebukadnezar asondaye osondaye ni refie asame mu odini ni refie no ofre enyansafo animdifo ene sumankwafo ene sumanfrefo ene de keka se wasondaye na daye no aso no omunka daye no nkyere no ensan enkyere nase asam din nimbeni na nani eno ne da ampa ne so nko na dae na ye no mpo ne da ya obia ni nani ene de obia hu enko na ye da na da ya wonko so ye mensan kan kyerɛw se hwɛ mo be da da me Nebukadnezar kan bibi e ma ye hu se abosomsom ene sa ne ma eti hihya ase no na da nsɛm Asmotion Mamma Canada dancing bia. Wa show monson. Some magicians no tricks. Into man omunshe no man farmer anye so betwitwo mo na mu asinesini. No asho mase. For Gariba, Radin Shaw share. Enti omunshe no man na ada no anye sa some penyufo ni no be show mo nyina ase. That's all. Na asomni agent. And Daniel a catcher captain yaman assignment so kum a year and him before Senia Becca's a council of states and the account and was say catcher nana no my bre into Daniel echo catcher ninianum say na aba na omukam boom bompire a so any assassin of right. And a Daniel Kodai, and a Radiman is soon Diana Pepper. Hallelujah. Amen. Amen. Or soon Diana Sana, there be. And a Radisade as a Chile day, a man no count. Amen. Bon summer, hallelujah. Amen. Omoma Kanyina Feli, Nebukadnezar, but a ye Yankopan. Said the numeri and Numbers chapter 23 19 to 23 eka onyankopon ye nipa no ayeden odiatro and na say waka sam enu ne ho obse obehye bobi na mem obeka asem no ntimi nya nipa de obehye obo no ntimi anye obonsam behye obo na enso ne bohye na kire no amane de befirum aba adan obewia no akum no ayeden wase na Jesus your basi benyankwa amen ni anya ne moroso amen hallelujah amen yensamu Jesus hallelujah amen Daniel eden asikire emma Nebukadnezar amen na woni magicians no e ka che nebu no oso wedie omoso wedie eden wedie gese onyankopon bia oni atiasefo asase so hallelujah amen na Awurade ampa so oye ne sa amen ampa Nebukadnezar e ka se Daniel nyankopon ono onyankopon esese obi ayeden esom no amen yenu achi ene ba bia ye kenkan bai na onim Nebukadnezar enam nyankopon yes ade ne nti oso osom Daniel ohene nebu osoro fi na ho nwaso obutu fam o Daniel enim amen hwe ugina ma Jesus amen de Awurade be wa tamfo no amen obemu makoto na se hallelujah amen yenu achi obo Daniel abaso hallelujah Daniel nya selfish into catch hene say empire na nya me kwa na me boy o menimi nuanom Shadrach Meshach ne Abednego omusie promote hallelujah we promote won wie no ya cheso muso abay officers yes awana na frasa so said the nyankopon me bo Joseph abaso no sa na to on amen na sa eni Nebukadnezar
ekoye ohunni fi se dae oso ye no na statue na statue no baby gold baby silver baby brass baby metal and the baby clay and metal edi afra. That's right. Enti nebu naning na no refio na Daniel kire na se no itumi se na adwene no edi chenhia o se ne mesome ye bibi se esi ho nebu yeso ewa etere ebai na chesa ade no about 90 feet tall 9 feet wide na chesa huge and tall and we yesi wo no se me offices nyina mo me kingdom ha so be about 150 nations e share Nebuchadnezzar ase e free e be ka se Middle East e dey call Asia e dey ba sabre baby a friend USA sabre ni enim bibi a friend USA e dey ba Africa Ethiopia Libya any dia keka nyina na share Nebuk ase nebunku nti mo nyina mo nkoto na mo sorry menyame no mote se instruments bi ba odafo enyanyum bia na enyum papa enyum bia ye boma abosom omudi na deda so ebi ye boma demons asabi ho a demonic dancing go sane himuti no chinchum nsa etiepia na ko achi a demonic dancing hweniye entenya asabia na awrade fie sese sa ebi e dwamansa awrade nyi mfirimo Yesu yano ene mranche miense yi omo ho. That's right. So mo de omu nkoto not at all. omu nsore Not at all. eye nebu ni nyame a waye si ho small god we ogidi ni asema yetie no a title nyina ye hold on to your God. Amen. In the midst of fire. Amen. A jamfin pono onyankopon menya dan menya enimo. Amen. Amanie bi betime yo oja. Satan betime yusu kunu amana eja etiawo. Obetime yusu ba ayoja etiawo. Obetime yusu asore baby so ye osofo ayeja etiawo. Obetime yusu asofo ni bi ayeja etiawo. But in the midst of it, hold on. Amen. To your God. Amen. Pacho trust on a kind. Eduno. Wona wahye mmara se onipa biara a obete aben oduruja Pacho ben Mike no. Good. Eduno. Wose wona wahye mmara se onipa biara a obete aben oduruja sankuo sambuka sankuo benta atentemben ne nsankuo ahodoɔ nyinaa gigye no wonhwe ase nsɔre sika honi no dubako na de wanhwe ase ansɔre no wɔde no beto ogya a ɛrefra na mfron no mu dumienu ohene Yudafoɔ bi wɔ hɔ a wɔde wɔn asisi Babel asase mu nsɛm so ahwɛfoɔ. Pacho asema me kan no osi Judafoɔ ni bi amomu post. That's right. Our kingdom. That's right. Also ohene na do my den asisi ministers. That's it. Ministers. Nti anya fe na ministerial position no eba Daniel and in they were ministers. Exactly. But Ninyame Sompire then Afomudomo. Amen. Hallelujah. Amen. Omu ministers are no muni abosomechi. Not at all. Omu you mad say and an afasas will be any ho. And you be ho. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Though no one joins me, still I will follow. Though no one joins me, still I will follow. Though no one joins me, still I will follow. No turning back, no turning back.
The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No turning back, no turning back. Odofo osmaye madwene se medi Yesu achi. That's right. Min sign me chida. The bitter. Min sign me chi. Osmedi wiase gumachi. Na senua no na mehwe. So Osuso bia nka me ho pa. Eya me nkutom min sign me chida. Amen. Hallelujah. Amen. Odofo wita so. That's right. Said the mranti ewita so no. Omo kodi omo ho insekro. Omo kan mo some money. Said the bit to professor nenso nentisa. And munyam kenyankopon. Amen. Papa kojo. Dia adebi. Nyankopon adom. Oye futuo ma no. Papa no so gitom. That's right. Radin sharp prof. Amen. Nyankopon adom ka bemufo omu nyina enya akoma ne bi. Som be som Awurade tenene ne kremu a. That's all. Obia one bibini odi kan heart surgeon. Oh na nkrofo firi miamia eba ebeye bi e Ghana ha. Nyankopon adom ni nyina echi no papa na tu ne ho asiwo. Hallelujah. Ama Jesus. Hallelujah. Ebra COVID wom ne hospital and carry echi wo. Twice. Utusi ho. Eye quarantine center. Akumapa. Oman no. Ene Christo susumti. Utu ho che. Amen. Awurade ani monyam na edi. Amen. Radin Shah Professor from Pomboatim. Amen. No raise giants. That's right. Oh Christo mo. Amen. Ya no nkyere se waku school enim nimdia kodi abosom kodi niemafunachi hwe unse de waye ni nyina wo ya damusa o Christo som no atro batabata ho eniemafunu bi batabata ho ya no ntine sa ye o se so anya bibia ansa anka ho anhya ase a eka Christo nkwam bebu nkama fa so hwane ka kiro Jesus kind say all power is given unto me. Amen. To me nyina ye Yesu dia. Amen. Hallelujah. Amen. Yan to asonkwa anim so for read ko anim dumi no say Ohene Yudafo bi wo ho a wode won asisi Babel asase mu ensem so ahwefo Shadrach Meshach ne Abednego mmarima yi muo emema ne nyada omumu ohene patwa no kreso omumu no omu bunyankopon sanity Yesu kan bebi ose nyensuo de obetima ase honam na mum yensuo de ose honam na okra no tim no obetima ayeden ase na account oni yensuo no enti sawo ni kro no se nyankopon no ye na emranke no yeden ubu no. Amen. Na empe bebre so busa nyankopon na amauta bufa nipa ensam so. Amen. Nipa oba wo no ne na yeden siawa ena otiase ekina ohwe na no hu no omudi ehunu ne nsam ne beba na nso sa ukura nyankopon ne na asem a otwem konum defo ya mo nsam ye nyankopon. Hallelujah. Amen. What a mighty God we serve. Patroko enim wonsom wanyame na wonsore sika honi a wodi asi ho no nyankopon ti asefo ho a na dia nyankopon ye no na me bi suro no ache nyankopon ye sa dia no so fu kwan do be sa dia dabi osi eni no kronkosi da ben owom sika da minimum a osi ye den binu kra amen awade mo ayen amen achoto aso dumiensa no ana Nebukadnezar de abufuo ne anibre ka se won kofa Shadrach Meshach ne Abednego mra na wode mmarima yi ba ohene nim dunan no Nebukadnezar bisa won se Shadrach Meshach ne Abednego moboa pa na monsom manyame yende no ode akrokro ni wa animu de ni buafu ohwe mrante nanim no
or cannibal sabia unimisem rantia no ono ana mu post nti so cannibal kwa ombeye den ombeye me kai abranche bi o catch brother baako say pastor minso no meko me de me konenim oba me so ana o ka asem no adefedefe kwan so we dey say you na ayese o wiye adwe no de ba na onkronko so mahu dada na me say na me gina ma na nko padom sa de wi me yini say a enye ha no start charge ye ade no wakomam anisuo na efefefe akoma de apro pacha ashase no two boom PFE office or do a me ba ben achia krampo yina ni se do hu me do de ba ye no eno ana na ode ko nanso ye nyina ma Jesus amen hallelujah amen Bible say yes ti tu nyankopon chen de onipa achoto asoko anim imudunum moboa pa na mwanso menyame na mwansore sika honi a mede esi ho no ana dunum no afei de se mwasiesie mo ho se bre a mobete aben adefedefe kwan o oduruja sanku sabuka sanku obobo instruments na umobebo se nabu se minim so a musician unim instruments din traso benta atentemben ne sanku ahodo nyina jeje no mobehwe ase asori ohoni a maya ono aye den maya a wo ayi sa honne no na bi wo ho osun daye honne ntimi anso anyi ankere wo ka osu nyankopon asem se sie yi di na kakra bi a nebu ni rafi asesa wadwe sa ne no ka asem sa ne ni patie se ni pa ni nka yesa awrade ye bibi ba ni pa se sie na de rafi o awrade mwai so fudure do to aso eye na saman sore no a don no aramu wode mo begu oja a erefra na mfron no no mu hey ohunahuna mo eja bi aso me ka say me so de kiro mu mohunja no man sore a ebetum agu to aso na onyame ben na obeyi mu afri minsem hwe o sabe twa ye nyankopon poa that's right I'm so one can Faro. Faro can some basaye bi. Nanko pom bend the big ma jumo, a free min sem. Only pa, or no bow. Our castle you mujatua down, I am no a day. Only over Casa Yanko Panum poa. Patra de Toasso. Dunsian. Sadrak Mesak ne Abednego boa ohene Nebukadnezar se ehia yense ye boa wo ye hu asem hallelujah amen enwinta so ma Kristo no enwuna sambe fro tamfo no aba ebe fi Satan ho ni agents demons ahodo ombekwa ko wura nipa bim abehunu now so ye sofo ebehunu now mokoso ya asori wa ha ebe ye musei a Christopher Mokran Mama or mine my den wa bosom nyama any atro any nyama funa o ya na ema my munya den ye ma post no sa nyama we no wo bi cash do do se na wo 05 be ma dwen so wo te cash akesiem VW obi ka wa de aba abo ho ka now see penalty a cheno now no machira ni atoma me ka say Land Cruiser we still duty onya ne be 100,000 and neto and then shipping and come and so sa Land Cruiser no ato ne 10,000 Ghana cedis obi nya hu duty 100,000 when kimi anya no wo akoto ne say 10,000 enye krono kese ba krono kese uvia wo krono niema a wo de hu ti ahhehye niema bem uvia no asa be ka se Christofo na ma ma ni ma yeden akronfo e Kristo ni debi ya mpi bebre ho a ye ka obi kwa asori a so e Kristo ni e ya asori no oko sanete 2 Corinthians chapter 5 verse 17 was obi o Kristo ma no ayeden abode foforo enema dada ni nyina twem hwe enema nyina ayeden foforo na wa sorry kofo ene wa Christopher ene da wono obi o ye Kristo ni
chefa ye heaven. Hallelujah. Little Christ. Amen. And the war no keka sorry. So chefa hell. Kujami for no. Erade hu ye mabo. Amen. Ni anti Christo sumase. Amen. Eya sorry ko kunko ene Christo sumko. Ya bo so no ye no qualify so be for heaven. Child ye crowd. So ye suffer and now ya sorry penny. And you no qualify o. So there will be kind say I suffer there ye heaven kono. Eya ye say police near wako lorry station. Anya crowd bookman ye huna. Obema police ni etwa 7 our front to our man until we are so far asase on heaven front to our man but your bible mu infa na atwere ne sa se me ba kroma ayia fita ewu mfimfi abofo ne hu mi a osofo oba open the gate osofo akroma ba but your bible mu infa na osofo akroma wo holiness without which no man shall see the Lord. Amen. Amen. Oh, Jesus Christ. Amen. And to you be a sorry, be a Christian, or you'll be a sorry. Oh, Christian, dear, yes, abandon. Amen. So tears my Jesus. Amen. So much samity, Mitima, Christus. So me why a day, a radio moye. Amen. To us. Dunson, I said, share. Ye young coupon, I assume no. That's all. Bet to me a yen every Yanko Payadine, yes, some or catching Nebuchadnezzar, Nebu Refi, Wow Kansempa, F. Yanko, Ekasa said, Rebecca said, Tia Sai Yanko Pono, Yabashina say, see. Ni penti refisa say Nyankopon yes I refer o so dia na onkai no Nyankopon a o me so sa dia no esa atwe wase no on e da sosom no ni ti enya de se be bu mu ase na say Nyankopon no obetima gien amen hwe odofo minima mane a wona mu so we you gidini no ayo adwene so pe heaven akwa akodie bebrebe sori atia but ni nyina mu kai Unyankopon be wama amen no asori ama no tiase ma no betena se dada ade nyina so a wo som me catch so be you free judgment amen action ni de amen ni nsana ye de amen hallelujah amen so ko enim tam so na obegien afri wo ohene nsam obegwa afri wan nsam wo ohene nsam se eye court eye hin Sawo asam no dibem hallelujah and no gina ma Jesus and ye katrato so and ye pekwan bi atwumunsa patro gina ma yesu amen twaso na urade be juwa frem amen patro twaso dumoche no na se amasampo ohene hunu se yen som wanyame amen na yen sore sika honi a wode asi hallelujah amen o se se Nyankopon no anyempa yemu ase odofo ogide ne awotie me hallelujah edie be na ya ma ogidie akofam wo ya bomu ase amawi ase wo se Satan ka che Yesu se o se obekotumi asore me a we nyina edama ba mu wantima nka sa ye ne de oni sa authority no oni sa tumi no edo obeka sa pe Onyankopon jabehye no that's right ye nyamfa ne nko lake the lake of fire mu but eda Satan beka se wiase media no eja no ye betwa na atom ntam na obofo baako na be sa de no unse eye Revelation chapter 19 also bofo bakope hwe Nyankopon bofo no mu ai obeka se fansa bra ekwa no atene ne nsa because one farmer said the Nyankopon say build this obofo no Satan ho be kire no that's right enyo no na ye panyu no da nwuma no but no ye trickish subtle nada odaso nada nipa yanu ntine Jesus ka fa no ho so obewia onya wia ode a ene kwan bia so bekun ode nada ansem nefe nsem ne beba ne mum wita so ma Jesus fi say ye wade ne agenkwapa e ka say all power is given unto me amen hallelujah amen what you to me nyina ye I'm a Jesus that choy kosontam ye nya ne amompa dun kono no
ano na abufuhye hye Nebukadnezar na nanim tebia sachra tia Sadrak Meshach ne Abednego oka se woma fono no mu nno mprenson enchene de da eye no hwe Shadrach Meshach ne Abednego na kyesa asomo mu kan no Nebukadnezar fane so omu huru no omu si Nyankopɔn kɛseɛ na sɛ Nyankopɔn na madwo mu mpa anya ade som be koto da ye maami bi ma Becky bibi koso o kan web bi sa sem no emudo ma Becky hallelujah I say my God is still God. My God is still God. He is still God. He's still God. No matter what is going on. And found the Kosbia. He is still God. He's still God. Say negative, he is still God. Amen. Say positive, he is still God. Amen. Or that's you Yankopon. Amen. It could be a radi to me ma hokwan. Send you maybe in koso. And you negative. No share the obey. Hallelujah. And you can swap bemu boom say Yankopon. And the other can say. Said the Habakkuk a kind or so a cock or cohet in the refrigerator, a dianini ho, kitchen, a dianini ho, or shan accounts mu, sikenima, or so a money yanko. Hallelujah. Or be comforting yanko. Amen. Or Massadian in your day and canning shed the beat. Or be comforting quadrin yanko. Yan nem ranchim yen same kind, or sissy yanko palm me drew. Ne radicase me ma oso mudomu nkoto da amen odofo Satan yusu kunun tiawa men koto obonsam da amen o yusu oyiri tiawa men koto obonsam amen o yusu adwuma panyi wo ya baya yankopad wa kra ho bepem ne e wa adwumam na oboso se post bi aba so anye yanko onfama your brother bi wa kra radiadom adwuma bi ya bon hompai rade de mano amen na babia ne yire ye adwuma na position biaba na nka ne yire ene fata no na adwuma mu panyi no so oye safo ne bi mame no na me fama I can say na Nyankopɔn dum rade so e wo ne yire mu enti maya ne bi a wotimi no mo da no eno oye na adwun so de position be ma brother ne kan ye start bon hompai unim say ye Nyankopɔn oye ebre ane mre esesafo no odane niema amen na ye na wa munum asa post no on ye de man radi tie ye pai e man nsakan wo gidi ni a wutie me me mu ase matibia radi bebem amane ma asesa ama e wo Yesu de mu mfa wo tani amane asori gina me radi patro to asontam so aduonu no na ose merima bi ne donmu merima ahodenfo ose mighty men in his army and he commanded the most mighty was it the what the most just no merima e wona shafu konim metofo akese a chese ba koso Shadrach atade tia eno anso apagya no hu yaso mbebo na bomu emu hie ni patu one because na de omo apagya abosom na de omo apagya no omo abeti enya de ketwa brabole patro de koso ne domu merima ahodenfo se wonkyekere Sadrak Meshach ne Abednego erade bebo aye fa won kogu oja a erefra na mfron no no mu aduonu baako ana wakyekere merima yi won choncho togas won ntade ne won motre ne won ntomamu na woto wongu oja a erefra na mfron no twi na nsusu edebe ntonto ya no ye de ayi sase no ye je na egum no so twi no mu dodo Erade nkrofo ya address o mu kama na twi no so adane abutu erade mo ayen amen akasa entade yu e show mo fi se no mo ye ministers no mo shentade fefe eno mu chichiro mu nyina bo ano e de na koso du onkogu oja erefra na mfron no aduonu mienu na esane se ohene asem no mu ye den na fron no abdo sesese aboroso no nti merima a wode Shadrach Meshach ne Abednego
frokoye no ojam frama no kumwo hey your more some hallelujah amen unim say macho men well trained men omo military mu army mu omo swa Nebukadnezar say ade amafadia me to akọ na nka me ameto ade no mama ne say hwe you can't fight this God not at all sabrena ni nyankopon started that and no massa mema miensa no ejana kf ss Shadrach Meshach ne Abednego no Ewrade hu amen o massa asrafo ne dane nkusi that's right nkusi ni hu hwe odia ye wadwene so ni nyankopon befa ogidi ne otie me se persecutions bia wonamu trial of faith wonamu namu ogidi ase amen omo mayo ma dweso mdu befam no Jesus Ewrade be mu atopono amen Ewrade be topono amen watamfo amen no kuru ayede ayema amen na onkwa nyina watime Ewrade fi hallelujah amen me se Ewrade ebe topono watamfo amen na kuru ayede ayema asa ayede buso amen na onkwa nyina wayede what's in Ewrade fi amen din kronkwan manya amen de Ewrade ye Shadrach Meshach ne Abednego atamfo ne nim so mu do mu kugujam eja ne twifa atamfo ne so emumu wuye patroto asontem aduonu miensa na mmarima baasan yi Shadrach Meshach ne Abednego a wɔkyekyere wɔn no hwe oja a erefra na mfron no aduonu nan ana ɔhene Nebukadnezar ho dwiri no ne ho yɛ dan edwiri no ne ho yɛ dan edwiri no ben Mike ne ho yɛ dan edwiri no good na ɔsɔre ntentem na obisa na gina tufoɔ no sɛ enye mmarima baasan na yɛkyekyere wɔn na kyerɛ council of state no that's right na sorry efra kwanya so hwɛ o de gina me Ewrade that's right ananafo Ewrade ba mu ma sorry ama amen ebi ba eye Joseph abrabom afei me gidi sɛ akyire no Potiphar say Joseph ba no afa Joseph ba no afa was me pese me ni nani ba eden ebehia say BBC story bi Mandela abrabom me nya kan say ebra ne Mandela wo prison no so kase is to come the na aye prison officers ni bi na ba bi owo no aye say prison ho ewa efom kakra ne prison officer no unim de no aye Mandela sabio misremeka no aye ne ho adwonso se Mandela mfana no enso dwonso no enti Radima Mandela no so unim officer no ofiri mu a afi obeye omampanyi wo South Africa no da kono ka kire ne mpemfo se opese saa dan de call restaurant ekodidi ordinary restaurant na cheso ye ordinary person enti eye den a oyo mampanyin de omunya wo nkwa asa security beka enti security kan ho ura restaurant ho enti ohun bema no atika ana table a bema ne te ho ana Mandela kotena ho Mandela kotena ho no ayese asase mpai ne papa no onwuram de na ekoso Mandela de wa feel free eno teo eno no so on share dan kasa ne ho nti akwa no didi nyina ne nsa ewo so opo cha eno ontumi sori prekoso se okọ na Mandela so ti ho na owura yi breso ye eno osori nti officers na omuka Mandela no Mandela ho ka kyen se papa na otena ne nche no yare na ne ho so se no yare kwa me da fiase on na ye mesa na odwonso se menye na enani nso ma me nom Mandela amono wa anya ne hwe nemum niema boni na wo ye no ye no ane na esa ye den etwa ne ma odofo obi so obesel men ka ne hallelujah onye do obe na o de sumu hallelujah tenene amen no botene ni abrabo my God gidie wo se nyankopon se nyankopon ye di gidie enene no e de nante amen hallelujah amen so a wo
waton ho ma Satan why you are gonna say a gidi for obi a Christonia unya te Christoni pe na ubofu matito na hawo post no anya ne na utumi na wo he onyankopon de ma asi hene to hene nyankopon yanu ntini di kan hwe ho enya animu supposed to be a wanya na baya na ono wa adwuma mu ho wo so ma kwan a ene obetete no gusu tete no hwe wo wie ye na eba wo hwe ya saka na wakonya no fofofo no ye no na Awurade be ma na ye den amoamoa amen one shall number 30. That's right. In your baby and your cusie. Radi bit my year. No sama bofa bitra. Matches. I had a 2 mark on. I show you show baby and your day. Send young company who you paid the need diagram. Unse Shadrach Meshach ni Abednego omuto januma ene Awurade ema ijaye de ehihyi omudo man hye but homa chichiro mu no Awurade ma ne hye amen kese and homa ne hye but nipadua homa ne chichiro ho anya de anka na cheso nam Isaiah numa asem so yenem ogyemo oye de okay esubontin tumi mfa yenko hallelujah amen odia ye tenani ababo onyankopon beka ho amen onyam ma Yesu ma na sesoba unso waton wa ma Satan enam ba ye bia wanya anase nema bia odi uti akosha ase no power catch say tumi nyina ye nyankopon dia batwoko anim ne anya mompae enye merima baasa na ye kyekyere wo Awurade be ma watamfo confusion amen enye merima baasa na ye kyekyere wo mugu oja obua ohene no se ampa ohene aduonunum no oka se hwe mihunu merima baanan hallelujah wasane won se wonenam oja no mu na won ho ntochema amen na de otoso nan no tebia te se onyame babi hallelujah amen Rofun kase is like the son of God twino ya brenase onyankopon den eba nyankopon ba immediately Jesus eba to be that's right eja beja obi na boja on na boja no obema eja no eye se air conditioner Emma Shadrach Meshach eni Abednego odofo so gina ma Kristo osehwe menem wo ho ena nyina akosi sen yes hallelujah amen ya na mfiti ase na emu bebre so sese na be kwa wie me Kristo suma mafi ase sen matumi ni padua nyina aswa ma Awurade waka fa me so be hira me patwo wu unya wu ya adenti na nkoso nya gide woni mo amen kano yes odi bre na ye na juma Awurade betima ma wo kwan amasa ne ma na ye den atoto ebe de wa dance adoso so nya living testimony say a practical that's right and you can so dance ne kwa ye nkrofo meti say o na wo so de we e wo he e de be na foforo so be ka fa ho so bi kre bibi fa ho hallelujah amen ya no ntini enya bibi e fa Shadrach Meshach eni Abednego that's right o say ya chichiro onde ya tu omagum mi si achichiro na so sei Awurade bie Nebukadnezar ni ema ni die ni kwan so be me gidi se nebu oye no apose nanim apose nanim a no ahosuniti adamani so na eye me ana no busa officers no nipa se ne edu omugum omo se 3 dabi me gidi so no atwe no ko akiri no asaba mo se sen I me can some ranch me and a momu post Shadrach Meshach ni Abednego na se sie mi oso ono ya den ehu Awurade manu hu dia foforo hu Awurade be bia watamfo ani amen said the Awurade bia Balaam amen manu hu nyama pa e fa nyankopon krofo ene dey gina ma Awurade amen na Awurade be ma watamfo na nkasa na aka nyama pa fa ho hallelujah amen fie nim dia ka yes can negative fire
negatives aye kafa ye ho no enya de ketwa but ye nyankopon enam no tumi ene na hoden so na dane na ye den ekoso Amen. me ma obi anum nsam enka won hye hwe se odimafo ye den otiase Kristo wu ya wa sore no ginama no ginama Yesu ono so be ginama omu ginama Yesu no ejanum Jesus epie ho wase mi hu ba kon a ka ho the fourth personality this so Nyankopon de eba Awurade bema the fourth personality abeka ho Amen. Hallelujah. Amen. Me hu asama menka Powerful. me hu asama menka eni ji ashama komasoma My God. eni ji ashama komasoma for say Awurade do ogie ebren krofo edawo kan dru ho Honkonko di shemu se said your osane Shadrach Meshach ni Abednego no nipa ni bi wo ho a omo on hye so ase Awurade be ma eja bi akodo ma atete wo ma ni asane wo amoma do mo awo Yesu di asam ne bounce Yesu nya memu frase se wo bo empire se Awurade ho mobo fa me boni nyina ye den eteme me catch yourself obema nkwa amen wa ma no mo so amen awo Yesu amen. Mr. Radi do Jesus. Amen. Dia say no ebeye. Amen. Die wo no benyanko. Amen. Na die nyanko no so be den ebe fifi. Amen. Na die fifi no so be den ebe so aba. Amen. Owu so we to meninti. Amen. Kristo wo so we to meninti. Oh yes. Patrokan aduonunsia no. Ana Nebukadnezar ben oja a erefra na mfro. Surprise no still na nya ntete nani so. Debi. Ono ankasa sore ye den eben ho Awurade be man assignment pacho koso ana Nebukadnezar sore ben oja a refrana mfrono no ano na oka se Shadrach Meshach ne Abednego osoro Nyankopon ko hallelujah enye so no onimu onso sa kan kwan ko a osoro Nyankopon ko a enye asase nyame nemu hefa osoro okanye hefa osoro esoro Nyankopon ne nkoa hwe ansana ebinum be fra Awurade akoa no gise miracle bi aye esi na o ye nsantrane ba amen so gina mo pinti Awurade be ma bibi sonko esi amo atamfo abebo abaso amen so Nyankopon aye den oye kese amen Nyankopon ye kese amen so Nyankopon ne den akoa your moye some hallelujah osofo wutie me amfa amane aba ginama Jesus oberibeyo ye enche enyire be boma bompa mpatoko anim ba bia besi bia nes mumfri adimra na Shadrach Meshach ne Abednego free edifri assignment awonyaye afi ono na ekopromotum monya dan mumpie mra wantimi ansoma Awurade ma ne koye boboy patcho sorry ko anim na amantam ahemfo mankoma ne amradofo ne ohene aginatufo hia behwe mmarima yi se oja anya won honam so tumi amen yes kwaso na won trinwi ose na won trinwi so anse na won choncho ansachira na ojano ho hwea amfa won ho de Nyankopon tumi ya no amen amen ka angusra ni ntinkonu abedan ebepa esa angusra ne yekese a esi abie se den anim fifire ye den eto se de bi temi odofo meti Awurade nka hallelujah obe bibie amen na anim nyambe den ebe yekese amen hallelujah amen oh amen what a mighty God we serve amen onumanyam ka onyankopon amen nebu efrase ekanfo Nyankopon nipadom ekehia obi ebe Shadrach Meshach ene Abednego ahwe odofo amane wonam no Awurade be yu afrim amen yu afrim wia edom ebeti no be pawanim ahwe amen enwonyam ka Nyankopon enye ahode ne enyansa my God na babia wo ebitime ba wo se ya tonka
ɛwɔ baabi a na wɔ no sɛ nyamia ɛyɛ Awurade adom nti na me ba bɛhwɛ nipa ko a woyɛ den woyɛ sɛ Awurade adom nyamia omum ka negative no Awurade saa mom yɛ den ɛka positive mekai mete fa branch bi ho sɛ no wɔyɛ nneɛma bebre afi nkonya wɔ hɔ no yɛsɔ de ne nsa fa ho a ka Elijah wɔ ha nkanya ne nkonya ho ne ɛnmunya nkanya nkɔpɔn ɛnyɛ ma ho ɔden ɔho futuro ho aba mentimi ntena so nhwɛ sɛ fi nyɛ den ɛnyɛ nyankopɔn ne nkonya ho ɛnyɛ basa ɛnsene no ma ho ɔden amede bɛyɛ mentimi hwɛ sa Awurade fie nyɛ basa I can't do that ɛsɛ di ɛni die ma de ɛni die yɛ den ɛsɛ no amen ɛnmunyam ka nyankopɔn wo de gyina ma Jesus omum ka negative na bɛsa capacity amen me mu ase mentan won go on Shadrach Meshach ne Abednego omanya adwembɔ bi ama Nebukadnezar omu de ani gye ne face challenge no Awurade so yi omu firi me nyane mfiri challenge na nim face it amen with the name of Jesus Christ, amen. And you will overcome. Amen. For you to this shaman, amen. Yes. Do two mono or so tend warriors. Amen. Rather be promoted. Amen. And then promotion barman. Amen. Mr. Promotions. Amen. Awurade bɛma gyanadwo nkurɔfo bɛfiri akyichi ɛna abɛhwɛ wo na ɔmakamfo onyankopɔn no ɔmakase wo onyankopɔn kɛse a ɔsom no wotumi adeɛ nyinaa yɛ what a mighty God we serve Awurade bɛyɛ ama no aborɔ so me sɛ Awurade bɛyɛ ama no aborɔ so ɛyɛ ne bu nkɔm mpanyimfo atwa ne ho ahyia nyinaa megye di sɛ obi apɛ sɛ ɔde ne nsa bɛka hwɛ sɛ ɛnhye a ɔso mu tiri nwi mpo anka Yesu kan ɔse si gyina ma na yɛtiri nwi baako kora mpo nyɛ dɛn ɛho nka ɛfiri sɛ yɛtiri nwi ano no yɛ Nyankopɔn yɛ dɛn ɛnim ne nyinaa sɔfo yi ma ne tiri nwi ano Onyankopɔn yɛ dɛn ɔnim ne nyinaa no ana mɛdwene ho sɛ Nyankopɔn bɛni o deɛ meti mayi ne kama ahyɛ Awurade deɛ animuonyam unse ɛwɔ hɔ a na efu nanso wai ha aseɛ no unwi no aseɛ o bɔnsɛm Nyankopɔn ɛkwɛmpɔ machi nwifu no a miracle Nyankopɔn tumfo nkɔ na tumi yɛ saa deɛ no hwɛmɔrɛ etumi tu o deɛ o yɛ research akɔ a ɛtete ɛyɛ o bɔnsi tu a na foforɔ ayɛ dɛ aba bubu twitwa so ɛkwan yɛ fa so pie no ne nyinaa yɛ miracles Awurade bɛyɛ miracle amanko ɔdɔfo a wotie me sɛ Yesu nyama wa brabo mu a bi wakoma ma Yesu mrem deɛ kan ɛkɔma agyidifoɔ ɔgye bi bɛba ama wa gye so aba Yesu mu dodo ɔgye no ɔno ɔgye ne di ɛgye ne di ɛno ɔma ntumi so ɔnyɛ den ɔnyɛ Onyankopɔn ma ɛnɛ Awurade de ɔbɛka ne ho amen Mese Awurade de obɛka ne baabi a wo bia yɛ bɛbɔ mpae no tuma frɛ ɛdo topic aba yɛ bɛbɔ mpae baabi a wo bia bɔ mu asɛm Jesus bunkotodwe na sa so sɛ to bɔne bi mu a pɛ mu ka kyerɛ Awurade sɛ Satan ɛde agyidifoɔ bi ahyɛ mu sɛ haw mo commento tata mo kasɛti a wa bosom yɛ wom yɛde ka Yesu ne wuo ɛne ndɛn ne wo sɔre sɛ Adam na ntumi amfa Yesu a me ka kyerɛ sɛ deɛ wopɛ sɛ ɔyɛ tia Kristo so no ɛmu bia nyɛ dɛn ɛnyɛ yɛ amen nkurɔfoɔ bi sɔre tia Bible yɛ ɔmo mu sɔre tia ɔmo fie yɛ printe Bible ntumi ansɛ Bible no nti wo bɛbɔ mpae ɛfiri deɛ wo bɛpem ne bɔne bia wayɛ woka kyerɛ Awurade sɛ ɔhu mmɔbɔ ɔmfa nkyɛw na Yesu yɛ ɔdi ma ama wo woyɛ ɔgyidi ne woasan w'akyi a woka kyerɛ Awurade sɛ ɔhu mmɔbɔ gye me Awurade bɛgye wo amen Bragidie no bio Awurade bɛgye wo patro yɛ ɔdi ma ɛde ama wo patro bia no na bɔ mpae wobɔ Yesu yɛbɔ bi ama Yesu yɛbɔ bi ama Zibranta bora branda badia boshe de bede Zibrianta be abambi ababa Lepambale mabambi abba Randa pandemili ababande abba Ranta brebe abambale abba Levra bande abba Papa, Zubria Balalaboria, Papa, Shaba, Zabra Boria, Babaria, Zubria Boria, Babaria,
Zabranda Bora Baboria Baba, Elopanda Bria Baboria Baba, Yanta Boria Baboria Baba. Amen. A brower will bunko to Joaco to pay down some, you know. My God. Sir, who said you won't sing Kana and need your crime to the American Cabinet. Onyankopon medawase and a day so amatuasa so matuasem one mehu se tumi nyina ya wodi and a day maba humi mobo said you adoye tie owra yesu and a day me bie makuma mama me so se bra makuma and a day di koi na me foul say me cry ajenkwa ene me rade me nkwa na nyina owura yesu unkuto ene metena siama me sure say umoja de hye no fa horo me boni nyina mam nye fita se sutrema ene de ko konkron me sro me bie makuma Brahmakumem Shamima Mama Duma met me dear Jina Akusia oh yes amen me no bomb Jabba Tampa Yedawasi amen Wasamaba yes Lord was here Massami so abetwa krama yes do free akuma pem aka ne boni acho papa usu free akuma pem fa ne boni na ache amen tino ho free the entene amen so wasam say enyo penny so nipa bia beira na mu nso nyina beba onche e wa adwen satre me do asese de bone bia che amen no ato ho free the entene nyina ho ene da de ko wo yesu amen rade de no asan na twa ba sa gene bio amen ye na wa to amen fan kwagye ho ani gye amen e be hye na kuma mu ma bio amen e wo yesu de amen me do ase yes Lord so de bone bia che yes and a day de cro amen oh yes de mo amen oh yes de amen oh yes de amen amen kese amen ni mo ye se me rade so de boni bi ache rade do boni ache ko enkoye boni bi on amen Safo Mami Louisa Radin Shaw, Joby Girl Radin Shaw, Software Edward Radin Shaw, Koja Sempa Furniture Radin Shaw, Sabre number me de betuja. Na ebe bompa ya wie ansa no afre number ni 0242 947 508 pacho yani ready na ebe bompa ya wasi agina ma Jesus a ni tumi na samti so ja na samutumi ebe ba onchen amanye bia wase me de me gide account de ho fa nsaba akoto ho my God radia samutumi ene nwoshanti enkonwa be papai amen baby amane bia wo me no bompai fa nsaba akoto ho ne pagya nsaba akon so dofu bi ben ontimi nante ontimi nya bibia fa nsaba akokoto ne so Jesus ana fa phone to ne so yes ana fa twa na so Jesus sana so asia yes o de fa phone twa na Jesus so oye muma yes o de ben no Jesus eto no so ma yes se okoko mampa fa phone no etwa na so yes do anya stroke don't me nanti Jesus rade be mo ananti yes yade bia wo yesu di mu ebebo ni mu amen enhyeso bia betu akọ amen bompa ye wia Jesus me nya no yes no fi ase wo amen seboniya fa sa akoto ye amen se bibia cancer wo ba bia Jesus sa to ho ne pagya onsa ba pati e bompa ye Ejaba tampa. Yes, Lord. Yada wase. Amen. En monyam kaunde. Amen. Eya wasam na aba. Yes, Lord. Enya masam. Jesus. Wa ma wasam so. Yes. Eche mu din nyina so. Amen. Enfiti ase na asam no ho. Yes. Asam no gusu ye adwuma. Amen. Na beto aso ye adwuma. Amen. Osma wasam. Jesus. Na kosa ya de. Yes, Lord. Rade dodo ese gina ne den. Yes. Enhyeso bi obi awa. Jesus. Wasam mutumi. Yes, Lord. Wasam ye jano. Jesus. Enhyehye sama ne. Amen. Jesus. Yade ho ma biara. Now. Yade achichiro. Jesus. Ejampam. Amen.
ahomana nhyehyɛ Amen. ɛwɔ yesu dim Amen. deɛ yɛ nifraeɛ Jesus. mede yesu mogya so w'ani no Amen. ɛne te wɔ yesu dim Amen. tumi bi adi amane no Yes. mede yesu mogya gu mo so Amen. mo nnwuma aba awie Amen. monto mfiri hɔ Amen. mede yesu mogya sraw ɛfi wo ti so Jesus. ɛbɛtwe mo naase Yes. fa wo deɛ nya ɔde a Amen. ɛne abusua no nyinaa de Amen. nome biara Jesus. yesu mogya nsɔ so Amen. ɛmpaapae Amen. mesane wo firi nome no ase Amen. ɛwɔ yesu din mu Amen. wɔ yesu din mu fa wo deɛ nya ɔde a Amen. papa meda wo ase Amen. sɛ wotumi asane Yes. ɛwɔ fie hɔ Yes, Lord. ɛwɔ dan mu hɔ Jesus. ɛwɔ hospital hɔ Yes. ɛna emu abuo Yes. ɛntoa wɔ yesu din mu Amen. ɛna yɛ baako wakye Jesus. ɛntimpie Amen. ɛnyɛ pɛ wɔ yesu Jesus. Amen. wa watɔre mu Ah. wɔ yesu din mu kasa Amen. wa waso asi wɔ yesu din aso bue Amen. ɛnti asɛm sisi Amen. mede yesu mogya kata apemfo so Jesus. deɛ na wo ma yɛ den Ah. sɛsi awurade abɔfoɔ ɔba hɔ Yes. ɛbɛsoɛ wɔ asomdwe mu. Yes. wo fa wo ho ɛfa wo ba Amen. ɛwɔ yesu din mu Amen. papa mede wo ase Jesus. so anim nyoma dɛɛde Yes, Lord. na ɔde ɔgyeama wo Yes, nkurɔfoɔ Lord. ɛwɔ baabi a menni duro Jesus. ɛwɔ ghana baabi Yes, a Lord. ɛwɔ yesu din mu Amen. ɛwɔ yesu din mu Amen. ɛwɔ yesu din mu Amen. kɛse paa Amen. yesu ne tumi adɛɛde afei kyɛke wo hwɛ deɛ na wontumi nyɛ kane no firi aseɛ sɛ woyɛ Amen. kyɛke nipadua no mu number 1 awurade de wo bɔne akyɛw wama nkwagye ho anigye bi aba wakoma mu afei amane ana na ɛwɔ hɔ no kyɛke hwɛ w'ani no patwɛw hwɛ sɛ wode hwɛ adeɛ na saa bɛdi kɔ a wopɛ sɛ ɔfrɛ a wobɛtumi afrɛ patwɛw number no ɛyɛ patwɛw ɛyɛ niwa number no ɛyɛ 0242 0242 947 947 508 508. so Facebook so awurade ayɛ biribi wɔ hɔ a wobɛtumi ɛde message aba sɛ wo nso awurade ayɛ biribi ama wo a frɛ na ka deɛ awurade ayɛ na anu mmom ɛne awurade ase nti kɔ so kyɛke wo hwɛ sɛ mogya tu a awurade ama no twa sɔ ho hwɛ ɛni hɔ biom wosɔ ho hwɛ a ɛsɛ womeɛ te deɛ awurade ayɛ na anum nyinaa bɔ mu ɛdi da awurade ase ɛhyɛ ne din kronkron animonyam nti sɛdeɛ mekan number no yɛ 0242 0242 947 947 508 508. ɔfrɛfoɔ wo a wofrɛeɛ no atekɔ wobɛtumi afrɛ nyankopɔn adom yɛbɛto nka na wowɔ adanseɛ bi a wadi ahyɛ awurade din animonyam pakyɛw fo no so agya me mpakyɛw woafrɛ wo din ne baabi a wokasa firie pakyɛw frɛfo wo din ne baabi a wokasa firie wowɔ so yɛtie wo wo din ne baabi a wokasa firie pakyɛw wo din ne baabi a wokasa firie pakyɛw sa woyɛ ano asa afrɛ bio sɛ pakyɛw yɛtie o pakyɛw din ne baabi a wokasa firie yɛtie o afei yɛte wo nka kasa pakyɛw mpakyɛw ne yɛnte na m sɛ ɛyɛ technical ayi kakra pakyɛw wobɛtumi afrɛ okay pakyɛw yɛtie wo din ne baabi a wokasa firie pakyɛw fm mikasa firi pakyɛw kasa firie ho pakyɛw yɛtie o Philip pakyɛw anapɛ mental software paa aseda yɛ awurade dia ne nasɛm pa ɔde ma yɛ ne anɔpɛ animonyam ka nyankopɔn pakyɛw mpɛ sɛ mehu baabi kɔ a asɔre wo pɔte wɔ yo Philip ɛbɔ 6:15 to 30 a saa frɛ yɛne wobɛkasa why awurade nhyira pakyɛw line wei aso why good wa obedi gyina akyire no obetumi afrɛ 0242 0242 pakyɛw ɔfrɛfo pakyɛw odi ne baabi a ɔkasa firi pakyɛw yɛte nka odi ne baabi a ɔkasa firi yes good morning
yo mpachi tio Da me paso me kunu on that na suma fa. ukunu nefie On that day was Thursday was ane eto de bia enye ni nyina na free mema no eto de bia na bia wo so de wo ye no ema na ni nka fie ntu wo di kan sesa wa brabo na be kan ukunu no ama na brabo asesa e wo Yesu de mo amen good patro betima frɛ ye tie wa dance ye di kan bom pe ne de di ko sesa ne ma ukunu no honkonku tumi be twena ba fie ma usu no ban emfata oirepa ne nanim nyam be de amen ebre ni so 0242 947 508 patro wa basu dini baby akasa free and came to me at the profile. You patro As simple, many the boat, I had different to okay, no okay. Now, me call myself for her. I said, I'm myself for catching. Now I can't keep the PT. I'm better coming here, no, maybe 30 or more. Yeah, Miss Sam, and the ballet time. What is your PT? What is your picture? Everybody must show a bra, but no, be your man, no, none no from. Amen. Now, the meet to Joseph, David, and your better go home. It's not picture more pretty. Mamma, me who pa. I'm passing to a radia yamina bro. Amen. The German man, and Nami Shami, Nami Yade, no 5, and then one pressure bro. That's me, the radia yamia, Munya, Minka, Munya, Kitchen, make comfort. A radish shamu. Amen. A radish shamu. Amen. So with your PT said you, with your PT one, a radish mouse, so the bam wash, then. Amen. The bam wash, hallelujah. Mommy, Eradisha. Oh, amen, amen. A living testimony. Pacho, offer for dim baby, I'll cast a free any dear counsel. Pacho was see it you. Casa. Pacho Peja Unimu Catraesro. I from the Pacho, Casa free him, Pacho. Pacho, you, Casa. Accident, I'm the mamma, and the fire no more born in so much, so many years. Some Cotarana Mune, now it's so young. And Munyam Kenyanko Pompa, sorry, Papa, a sorry, jitney, Edi, nefa hondom, ne radibe ye, heaven at last. A radimoy we yesu demo. I said, Dan de Nina, come a yankopon, ye inquire soon in Faso Yasonfo, Sumano smiling, now one a Juma. Hallelujah. Patro, obey my phrase 0242 0242 947 508. Good. Patro, offer for about Udini baby Casa free. Hello, Patro, Richard, because street. I'm too cool. I hear. I'm so cool. Oh, and Trocum Patro Casaniti. Patro, you know what the time Yamia come out about it. Ya can Yankopon Shaw said that you come in Yankopon. Patro, Amen. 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 I'm no bomb pile. Let me your funnel. Let me do this and your funnel. So you need your spiritual CB. The mammy your funnel, I don't know your part. I didn't have to say, I didn't know to go. Amen. To call and when you call Sonia Sasiofo, I Tanasuma Jesus, your poor no affair, a foot to her, a becamau. Patro, the work children so, Patro bit my friend, non swabem. Patro didn't baby Alcasafi and Nidia counsel. Hello, Papa. Yes, Mammy. Papa, me, young Papa, may I? Oh, he. Oh. Patro Fansa to your funeral. Your boy, ya shed ye Jesus, why am I? Radime do I say, oh, mammy, yes, Lord. Oh, sit near your funeral. Jesus. Radi Sabia when you young bed dead, and no bed castle with Jesus, who I ain't. My God. Mijino Numa Sama de Amaya so. Yes, Lord. Say Uncle Cassam, Jesus. Yen Saya dear. Amen. Intimate Shassa your funny idea.
puko wɔ yesu dim Amen. bibia sɛ nipadum wɔ yesu dim enye Amen. papa me do ase so ama ne fa wo de Amen. ɛwɔ yesu dim Amen. amen Amen. kotona sorry You, Pacho, that's it. patro de awurade ayɛ check wo yɛfunu no hwɛ Pacho, your pa. ɛne mo nyam ka nyankopɔn afei ne bio ano na fa awurade ase da ma no patro nso bɛtumi aba so 0242 947 508 good patro yo awurade te ase ɔbɛboa yɛn Amen. good wobɛtumi afrɛ 0242 947 508 good morning patriot is saying Doctor, I'm from anywhere. I am your mom, my boy. o say him fa na e o ya I am not a patriot kasa free him Doctor, many a cat, no, so not. o kasa free him patriot din baby o kasa free okay your mom pai fansa to ani no so your mom pai Rade Mistro, with yes, Moja so and yes, amen. Yabium, Entum ko yes, amen. A Radima found this is here, Amen. Oh, yes, demo, Amen. amen, Amen. Patro, they're known to me for an Indiano, yeah, she say, ya on the call when you know Radia, yes, is here, Amen. check your own hair. O de ya sa frɛ ebi wɔ akyiri nti no wo so patro wa frɛ odi ne baabi a ɔkasa firi maame no ebehia sɛ ɔbɛfrɛ de adanse aba patro wa wo so odi ne baabi a ɔkasa firi kasa ntam na bebree wɔ akyiri me yɛntene nkante piki patro etio Hello. patro etio Hello. kasa yɛ etio patro ɔntete piki we no yo patro wa frɛ odi ne baabi a ɔkasa firi Hello. yes mami Hello. patro yɛ to nka kasa Hello. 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 yes Pacho, good morning. good morning Pacho, good morning. Daddy. good morning patro kasa etio Pacho, may the Akusha make us a free adu. yo patro etio Make us a free adu. yo ya te kasa No, Pacho, come in here, Bible, Mammy, in sa. Pano, get it to 20 years. Or no, that a bow one who clone power or a for a could be. patro nyankopɔn yɛ adoma yɛ pɔn a yɛde number China. Come up, boss, is a criminica prep. patro It's a major, me says, the mini baby are most answering me to as a game. Just a yamena and awurade bɛyɛ yɛ pɔn yɛde number bɛto dwa na ofra wagye direction dum ha yɛ de obetumi aba sɔre ɛkyina mpatro yɛ pɔn yɛde number ɛbɛto dwa frɛ so na kyerɛ sɛ yɛma direction awurade abasa bɛyɛ patro ɔfo patro ɔfrɛfo din baabi a ɔkasa firi Hello. yes sir Free Abelpo. abrepɔn patro etio Me feel me and Mom Payana. ɔhe ɔmfe na ɔno nsonsom akyɛ yanom bi adeɛ bi wɔ hɔ a ɛnyɛ mpaebɔ na nyankopɔn yɛ adom a wɔde ho ama yesu akyɛ wɔn yɛmmɔ mpae fa nsa toɔ ne yɛmmɔ mpae awurade mɛdɔ ase ɔpanyin ho wɔse ne mfe awurade sɛ yɛ nsonsono sɛ yɛ dɛn ma ne nyina nwu wɔ yesu deɛ mu sa ne mfe ne yadeɛ ɛwɔ yesu deɛ mu amen akyire yɛ afrɛ na fa wadanse to dwa patro kodo fa de ɔwɔ so no adeɛ bi wɔ hɔ a ne yɛde kɔha nyankopɔn so na yɛ ade ketewa bi patro kasa patro wa aba so di ne baabi akasa firi patro wo sɛ ɛfrɛ wo sɛn owura wo kasa firi yo mpatro yɛtio patro sɛ adwumasɛm patro yɛ pɔn a wobɛtumi afrɛ number ani no akasa yɛ padansɛm dodo patro wa waba so di ne baabi akasa free time na aso apa ho amen
Well, I'm more years, so I mean, I'm not a year. So I'm such a one, I'm a bomb, Larry. So I'm Also, Ma'am, I'm a bomb, Larry, send it to me. no minimum ya. No, yeah. You want Larry? But I'm such a one. Yeah, I'm Hallelujah. Yesu na ye. And someone come Yesu and Munyam Canadian. Na ye fa a freful chato. Na your mom pay chato nenko. Could you for last one nenko? Abaso. Okay. My Radin Shroud, so dear dancer. Or freful back bit my banya bomb pay chato nenko. Last column, 6 a pound. Okay, Kwame, fa aye. My directions no be person ba sorry nyankopon ya adom akina otima last caller abasum patro di ni baby okasa free patro wa so any dey kwan so di ni baby okasa free. Hello patro ti wo patro ebrenu santi kasantem. Hello patro ti o kasa e patro your phone is Salamensa. Make a few new site Quapra. Ujo Quapra, Pachitio. Suffer Pacho, 2 years. My eyes Fansato Cocoso, said you Casa. Akuma. Fansato Cocoso, your mom pie. Radime Dawasi, or Basara home. Yes, Lord. Radi, and that day. Jesus. Moase mutumi emumura ni mo. Amen. Rade why dear chenwe. My God. Me so se ma found nya ne dia. Amen. We yesu dim yade no emfru nso nko. Amen. Nya fa ho die. Jesus. Gina na so. Amen. Yesu ama fa ho die. Amen. Me ra me do aseso agye no. We yesu die mo. Amen. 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 Obasara yesu ama fa ho die. Yebe 20 minutes time obetuma frɛ no akande awurade ayama patro my direction ne anya ne nko patro asafone the end time army of the Lord Bible Ministry you will Kumasi patro yes sir patro good morning sir patro konongo patro patro de na how Usisi anawachi your mom pie fansa ba koto achi ho Awurade me da waso panyin ho amen me de Yesu mo jasra na chi ho amen ya obi onemu Jesus ya de no afa amen o man tampia na sa ya de amen Wado man tampia mo ayaresa tum ne emumure ne mo amen emfi no kwanchi kopem sisi Yesu mo jasra sra wo amen found de nya wo de amen e wo Yesu de mo amen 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 opanyi koto ne sorry de no ntimi nya ye ni tiw pa hwe de Yesu ayama koto sorry pacho say koto ne sorry amen na fe chinchimo ho what me dia na kane no ntimi nye me say dia na kane ntimi nye en monyam kenya nkopon de radia se onu na ye akire friend na yankasa good patron my direction na ye to nsafro bibiara eba eye asafo no ba bia ye som ye Kumasi kwada so Hwimase Hilltop en ye gra kwan kra odi odru Sofolaya bisa se opeboko anade nchembo so ka na ye kirewa ani di kwan so ka kire mate ana se driver nse obesi Hilltop junction odru Hilltop ha o hwe onsa benkum so benhu gated community bisa security checkpoint se oko end time army of the Lord Bible Ministry ani di kwan so ye the number etudwa ba bibiara wote enka wo my Ghana mu fresh number no ne be direct so ne be ye ani je se Awurade adom so betutu wana
namo na waba the Army Cathedral odofo de wotin radio so Awurade abasa nanim ka eye Awurade asema ebe siesie awie bremu no odofo ye to nsa fro End Time Army of the Lord Bible Ministry. Pastor any de mu frɛ number way 0548 99 50 37. Pastor 0548 99 50 37. Na number ye di two dwa ofre ye ne so no eye calling numbers no eni de kwan so ofre two numbers ya Awurade adom ye be direct so na waba ne nyina ya bom na ya so na ahye Awurade de na wo ha wa mane odofo ose ye hwe so ahini ne ne tere ne kane na de aka biara no eyeye na Awurade de be ka ho ahye de enmunyam. Amen. Papa ye do ase ye bompe twato enmunyam kan den. Amen. Ona de baaye. Yes, Lord. Papa de di kan ye do ase omo a omodi eyi bibi di bo adwumadi. Amen. Awurade shoma na mo. Amen. Trauma shame. Amen. Dodo so pesa be boa Awurade trauma shame. Amen. Ewo Yesu de mo. Amen. Ebe ko nkonkomo anim kan koso nya kese. Amen. Dodo ebe kire nyansa nimdie bi afama o. Amen. No srane nkoso nya kese o. Dodo ewo Facebook so any other social media show mu nyina. Amen. Yen baaye. Yes, Lord. Yesho nyuno nase. Sam 91 mutumi manenya adwuma man. Eni asafo ma. Eni atiefo. Bi ase ba bi obi awo. Me do ase so aye ne sa. Ewo Yesu Kristo de. Amen. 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 Ne kase oso beso asene bi eni enko partnership ebi adofo bi oma omomema entina wanya mu nhira ene de oso be ka ho bi mission ebeko about 1000 Bibles Awurade aboa me enyomu be se 800 oso found the be count ehia trust booklets ene de keka o friend number de o person ye no o me asotia ye be kyerɛw na Awurade so be hyira kese e wo Yesu Kristo de mu. Amen.